Papa. And then in one temper, Mamma, you see on. Buy what's it? When you go and all day, man, spend money buy. Or but not to be so kind to her. Mamma could be an one. Aye, Samra. Because what didn't be more or dinner hour. Or then I won't say the booby say, or only me worry, yeah. Or better not be. Now, what hen and you I said your name back. Say, you will fear. Or the kind of say, I said, any that damn one of man, like a fabric. Papa, the way I saw my mammy was all best you know, Babacan. No, so this better what dear. Not any penny young fan, my wow. Cadine. You can't be funny by funny the way I'm going on. If I was soup and no bam yet, you catch us a walk. Oh, mean for an hour by foot. The remains is also. Well, no other catching. I saw okay, Obama money. On one castle to Butano, Mammy did. Butano. Ade. And mowing house. So. I don't mind away there, any for if you wait till now, what to do? And then I back to you. When a way, but I'm neither. Would you wouldn't say the way you? You don't know someone your body, but you're born a watch from me. Bosh of the West Side, I was so beautiful. I'm not catching of Bob because my cousin said, at the bush of the Cadan. A bush of the Cadan. And you see a hole, and you're so hard. When I was up with Sick Yaman and opened up a Yaman. I'm not crying. My idea is the many and you're crying. I want to say, Yankasa. Oh, show me. Show me, ye. Huh? Neither. Let him off, I said, a hopper. And no hopper. Well, show about the situation. Huh? And I don't know, Nafano. And your bush out share and send the other catch them here. And I'm not going to say a banana here. It is a bit of a similar. I will show my idea here. Amira, let me show a bomb with you so. Not the wash of the yes, not the Bisaba. When you're mine, any day. Ah, Mammy. I said, what corner or dinner one after them? As a mouth can remain here. I don't. If you bought an hour showing into now, what shame since 9 and 1 after them? Who am I shouting? Not my okay, you pass the thing. Mammy, who are you? We don't need some more talk. Ah, oh, Mamma, I'll make a family. No, better. I was a good year to say. It's in the phone. Papa, what can't so much tell you? Hey, another also to go for Obidiaba. Papa. I be see me can bring me there them. Papa. My son that you be not. My mental so that. And to die ready. I see some prayer. What's not the next soon pray? Diabe, catch them in a meeting. Diane Mono. Me will say I could bad time. What's it and muscle? Ah. Now, Riff is some penny say Akokoba tan and Naitiaba in Kumba. It is also there Akokoba tan Tianeba. Say where the young one would be if them penny I can't order that. Papa, Akokoba time radio. A Yanabua Pio. What said than would it and a manasso? What said them? Or no titi and a manasso. Anne. Yes, and yet ne baba kumpu titi and a manasso. Aye. Obidiaba. Papa. Would I idea? Imudo. Diano, a cobunum. Yen should be you how. Akokoba time or bonnet my hobby. Anne. And Tessa.
akokɔ baatan na agye ne ma ne free aboa biara nsɛm mpo da sani mpo kɔ ne ma ho ana wahantan Okay. na kyerɛ sɛ akokɔ no betumi agyina hɔ nom ama ɔkɛse bi ebetumi ayɛ papa bi anaasɛ ɔwofoɔ bi anaasɛ ɛnna bi a ɛsɛ sɛ ɔbɔ ne ba ho ban anaasɛ ebetumi nso asan gyina ama ɔpani bi a ɛsɛ sɛ ɔbɔ ne kuro ho ban na mmom ɔno a ɛsɔre etia ne kuro ɛma sesei deɛ ehunumu a manya ne sesei no sɛnea meka kyerɛ wo sɛ ɔda yɛ wei emu pi nti ɔdeɛ mo ne bɛn mede mɛsa de akɔmpani adwendwenem migu nsan so a na masa abusa nananom ne nkonya nananom ma mehunumu bi a meka kyerɛ wo wate ebia na nananom ama mehunumu foforo bi na ɔda yɛ deɛ ɔn sɛ manom popopo emu dɔ yenyi apae sɛ nananom ma ɛnyɛ ade papa ma ɛnyɛ bɔne na ɔda yɛ ne mu dɔ dodo wate ade asa oti wo nyinaa w'ani twa so ɛna wahirama sɔle kɔ sɛ dɛm ne da yo ko ba tanya nanga titi anema ndiye Benefo. Be na kakra ni. Ni mu di nkomo. Afa abranti a mepɛ sɛ ɔbɛbɔ me ho ban. Asansa. Kurani. Ono na gyina hɔ. Tumi me de na ɛbɛkyerɛ mu. Ɛtɔ ano ase. Ura. Sɛ ne ɔhene yɛ ka no. Sɛ ono pɛ sɛ ɔbɛbɔ ne ho ban. Ɛyɛ. Sasa onu ni din ne woyɛ ɛma no na ɔbɛfrɛ sɛ yɛbɔ no wo ban. Yɛsɛ bia ɔbɛyɛ kyi hene. Nanso kyi dɔm adwuma no abi na wobɛyɛ. Bia wɔyɛ krado sɛ ɔde na bɛnante na ɔbɔ no wo ban. Ama yɛ. Na ma krado pa. Fan sɛ na ɔyɛ busumu ni no kyi ensan no mu de benada. Ɛbro benada anka wo susu uchi. Ya nampɛ no. Sɛ wo susu nya da ɔbɛpɛ. Ema ni busa so why krado so me ne be nanti sa kwa no so na na benefo masa kwa kasa kakra kasa therefore my krado pa se me no therefore be nanti people kra no my mother say owu mo nkono me kra e beto mo therefore pa country na hema ni mewura madaro kabi de kakra abrante o se owu mu mpa o de wo nkwa ebeto ama yewura ente sa bebe nyina ya tene waka no na sebi prebiasa asa na so bofo ebe kuma ni tu no de be hwe osono so na che so gina kora abo no edi yewura ojiudi eti na obo odi se wo ena opese obo no ban na ansa na yebeji watum se ene yewura enante anase bo yewura ho ban no eyesi etimi hu obusuani baako mienu eye ne sempa eye yetimi no mo jase aden na obresa sabi mi message mi for ma o de bi miwura message mi for ma o de bi miwura anya bia mi se atete kwara mi ma wana de bi miwura meto ade anya aye me ho de bi miwura na afi aden kafra slow kuma no tum piao o ya akwa achiri piao therefore Mami. Bibi ni ato wase. Sabeta frache.
umpenimfo no woman na ono beto ato adwen enti se bibi ni na wanya abotre asɛm a jase ka no ne nukre na wo ka no sabe yemfa nipa asase de eto obodo ho banya e wo se ho na busia we na asamboni a wo ka to obu asɛ no umpenimfo ne nkasa sabe yeyi bibi ato nkyɛn kora omo kye umpeni enti so ono mo kasasa eya dwento atoa so mo kire wo madwen a eno nye bone me se me nam di ni ba ne ba minim na nka me mfa ne ma eno de yanka ne sa abra na wo ya brante kwa no enko enne woti akonwa so mesra wo penifo ne nkasa wo sa se wo de ye di bibi ato nkyempo a omo kye wo pani eti no mo kasasa o kire na dwen a we nye atiate a ne ba chawo I'll go. Fosu. Fosu. Matese. Oba ye bro wa wade. E ba san be ma otin kwa. Abna. Woni ni nyame fe. Adan. Dia na how. Fosu. E ba den na me ma ye fe. Ade bro wa abome Abraham osum. Abna. Saa asɛm no na woka me Fosu me di ho yaw pa ti sɛ wogina hɔ yi wonya abɔfra sɛbe ti sɛ ɔdasani fa kotokuro de hyɛ wo nsɛm sɛ kokon se anaa wabusua bi a abna wobɛyɛ ogyin bi sɛ wobɛtumi anya saa kokoduro no hwɛ ma menka nkyerɛ sɛ mpo sɛ ɛte saa ewo sebu utie nipa na senka owo odokan e de mamia ewo se utie asama benu abeka akiro simple setisa hwewia sia yewe odasani bia dwene ne ho age odoma nkoma pɛ e na dwene ye nyina ya abra with the person at two one. One tiasi amame. Iti afi aden ana wode hu kansan kwa kobo benewa. Edi abone na benewa de ayo. So, we na simbia. Me ba be ma otun kwa. Hu nya se betwe mi twan. So, why? Ni kwanse wujina de di kula e kama wanne. Se benewa ana ma minu yengi pe. Che, ebi asma yewe. Obi amani enyi obi amani. Sansu no obi emije enyi obi emije. Abre bia obi o ma ho a. Kini ma ho se. Ana mo amutu e bi emije bebre. Ana enfa emije. Mo de wa kwa fa ba. Enye sie yi. O ba se o ba be ma mi trin kwa. Nsu da wa. Ura wadaro wa video. Dibem na de brewo. Sana wase bano. Yo fina mire ebe ka kire mi se oba hasi. Oba ya no be din ko bi na ma obufui ma okasa no. Na mi ma de kire bu kire mi. Na me yi no kure ni. Ore me nye panimu a me tena wo se
metin petum no maka me na ato so na me ba edi sebensemfo a na me hwe di so me ba ana me yi di nsema emfa kwan ma me ya wo ya me yiri nti dabi me bo me brasa me bia no kra da no na me dia to se me ka no kra nti me nya me hwe no kasa wie no me mani hu se be bia o de fa fa yi se be kwan no ya bo se fa so a ne no nkire se wetima gina no ya opi bia o kwan no so bitwi ne nimpa de gina be bia se mde ni gina se obi kra show ba fa he shia me no enya kwantu na da kwa kada bo she na hu ka nipa na mu esem no omo adu ho a o de be ma da da wo kwa koda nika ana ma fa je se be agudi kebi che ni pa mo be ni wo kra no o pa chew na o se ka me twini di ba nti na ima mo ni ya se peja wo mu ansana o bi ya se mo be tu wani ana wadaro ma slopi ya bibia fa chemi hiri wanyate kwa fubuga kwa ma ya suba ni dai slopi kuma ko boni no se papa bisusu di echiri wadaro ma tu de kwa fana dase ana kontre mura pempino ana me fere wani mukasa kakra se wo yo bia wo nyansafo dase na mpenifo mo ana mo kan se yedidi wie ne kansem wie na kontre se me kan niema ma ya ma o yere a se me kase me yin maako a kire wa abeje wonsa okura ne bia wo yembe so eniema ma ya ma o yere a me huni se wonfa woni huye enti ma se wo bo na se maya se wunya kokoduro si mu pam ba mi fie abeje obegba me kasa die me de woka moto wa die emo me ntwaye na efa ba edu no me de mani to sanse etwa se me de mani to tina ba ne sa nina ka ufana idase pa so duani eto me idase mi se kwa tenten ahoten apunten nananom sebi nyansa wo ne nsa fa bi nka ho na trako ne so pimba banko na de ba ho idase pi na kontre me so me da wase ja ko ye mase benti wo kan bibire ba nti me ba from man pa Adasa ana me no hey adasa no ana obi aboa jida no adasa ana me frɛ wa anya bɔne sɛ unim sɛ kwa maana na ɔtɔ mensa no ai me frɛ kwa ma de tu m'anim sɛ me pɛsɛ me ma ne nsama ɔtɔn ema me kwa ma ka kyerɛ me sɛ Bequeen me gidi sɛ o kai Bequeen pili Bequeen wotu kwan no ai mo kwa ma mati ase sɛ Bequeen ɛna one ne yɛ adwuma ɛnya hi sɛ bi mpraduasa ɔkotrensa anwɛwɛ yɛnyai ɛyɛ den a bɔmɔte bɛba bɛfa so memma ne deɛ wasa aman kwan ho no ai aye tintin dodo enyini akwan bia so no sɛ yeto onso die manitwa abeto de yensan ho sɛ bi mpredua sɛ yensan pro ho fa ben kon komakusie pro didi ya sa na kusie afa se pro wa no nti wo ana mpasa kam de mmeme hye wo nsa na o kan me no egu fom na oto opo na wi nsa na you can make it and send the first. Send me a time, idea. And now say, no probe amanaton. Send me shall know him pa, a big crumpa, not about the dawagasa, wabem. To me, Frewa, TT and Pese, the new year, Jumana, O come, Benina, a good for man.
Adasa. Dana, we did, but I don't see. Now, Miss Messy like a sakra. Meet you. Here, a Juma, a sort of 7 Saturday. This would be a year you were born young, a year Juma pa. Now, I was self who say, as a movie, a ton, sir. How Tomboka? Now, as a muso, or Tomboka, let's say, what to tell you, now, say, about saying, So, no, no. It may be an extra move, and I'm a band, sir. And be dean, sir, sir, a tonsum, a mean, none of them, or children. Now, as I say, Miss Samuel Chap Bear Ton Sunday. I'll be Sakawaka, I must make a room. Come in, I must make a room. What's the maestram? I miss you. A bassana, I said, Betty. Now, no more than my film. But I told you, so. Adasa. No, okay, the Adasa. Bumi Pusakakra. He said, meet you here. Na me was ya. 7 previous. I could take you pursue who I saw. One son major is here. I never could to Jim. And okay, or not say. Many day, Adasa. Nana, you can say. Send you the whole food crowd and card of a media. Come up with it. Say, you have been no more. Nothing you have been the whole food more dear. May I prepare? Now, a queer twist, you will do what more. Or Bropa of Film Crassa, Quamho baby. You can't Some of your corner, dear, you know, a word my way. You can't say. I. Nah, Malco Farrow. We had Tata or Trump Pesacra. Hey, Mamma Comfort. Tappy, when you come for. No one come for, I do mother, make of what you may. I'm also about the Abusmet, Yana moves through Bonnet, Yana time, Bono crown the opa. Some person what to a corner with mouth full. Why no cat? I was so easy for Juma. Sebi in previous and penny say, and son do bebe toffum. Now be me besisa assassino. Na papa amano coin. On a quay. Minimum yonko ya watching and a guinea home. And no mammy who send ya know you my yet and See, and the Western Freya watching, I'm in the tuning. Nama catching, so what's will be a bit ya chain ye wo. With you and today our watching making piano. And what is there was all the neighbor. Me more than ever. Why? Matilda, and if you cross say, Joseph won't to Nadim, sir, training to the children of a tad on my day. And he need. And I'm penny says been previous like a teach riba or young man some yes, I know sour and cuckoo crew. What? My father, Here, must look fine. you The catch my name, how me credit me. it's maybe not what work for my mini panel. What we do pimping ya, why not? You can sound. But I'm cross one. Aye, the parent Jow Sechi. Yao Sechi. Aye, When the same boy are quite a man, Bemana. and now Yaw other side. It's not, I say, oh, nobody don't know what dang. Yao for us. No, some me dim a cook where dear Shaku compare Yao Duku. Hey, and that, yes, oh, back, oh, Martin, no, Pema. Hey, I'm Hey, and maybe and you be the monade. Sir, make a witch, yes, some namaji, and not the name yard, dear. Aha, and the name yard, dear pa, Nano crab, you are Bobby a codani, and Mammy Jay.